Leviticus tidunum. Na Awurade kasa kyerɛ Mose ne Aaron sɛ, Monkasa nkyerɛ Israelfoɔ no nsi wɔn sɛ, ɔbarima biara sɛ ne ho nsene gu a, n'ahosene no nti ne ho nte. Na deɛ egu ne ho fi n'ahosene no mu nie. Sɛ n'ahosene firi ne honam mu anaa n'ahosene ma ne honam ano si a, ɛyɛ ne ho fi guo. Nnaeɛ biara a deɛ ne ho sene no bɛda soɔ no ho nte. Na adeɛ biara a wɔbɛtena soɔ no ho nte. Na deɛ ɔka ne nnaeɛ no nsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kosi anwummere. Na deɛ ɔtena adeɛ a deɛ ne ho sene no tena soɔ no, ɔnsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kosi anwummere. Na deɛ ɔka deɛ ne ho sene no honam no, ɔnsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kosi anwummere. Na sɛ deɛ ne ho sene no to ntasuo gu deɛ ne ho teɛ so a, ɔnsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kosi anwummere. Na aboa so adwa biara a ɔhosenefoɔ no bɛtena soɔ no ho nte. Na obiara a wɔka biribiara a ɛwɔ ɔhosenefoɔ no ase no ho nte kosi anwummere. Na deɛ wɔsoa saa adeɛ no nsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kosi anwummere. Na obiara a ɔhosenefoɔ no amfa nsuo ahohoro ne nsa na ɔbɛka no no, ɔnsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kosi anwummere. Na kuku a ɔhosenefoɔ no bɛka no, ɔmmɔ, na duadeɛ biara deɛ, ɔmfa nsuo nhohoro ho. Na sɛ ɔhosenefoɔ no ho te firi n'ahosene no mu a, ɔnkan nanson ngu n'ahofiri so, na ɔnsi ne ntaadeɛ, na ɔmfa nsuo nnware ne honam, na ne ho ate. Na da a ɛtɔ so 8 no, ɔmfa nyɛ nkuku 2 anaa mmorɔnomama 2 mmra Awurade anim, Ahyiae Ntomadan no ano, na wɔmfa ma ɔsɔfoɔ no, na ɔsɔfoɔ no mfa biako nyɛ bɔne ho afɔdeɛ, na biako no nso ɔmfa nyɛ ɔhye afɔdeɛ, na ɔsɔfoɔ no mpatama no Awurade anim firi n'ahosene no mu. Na sɛ ɔbarima bi aho bɛfiri ne mu a, ɔmfa nsuo nnware ne honam nyinaa, na ne ho nte kosi anwummere. Na ntoma biara anaa nwoma biara a ahoba bɛgu mu no, ɔmfa nsuo nsi, na ɛho nte kosi anwummere. Na sɛ ɔbarima ne ɔbaa da na ahoba agu no a, ɔmfa nsuo nnware, na wɔn ho nte kosi anwummere. Na ɔbaa sɛ ne ho sene na mogya firi ne honam mu gu a, ɔntena ne nsa buo no mu nanson, na obiara a ɔka no no ho nte kosi anwummere. Na adeɛ biara a wɔda soɔ ne nsa buo mu no ho nte, na adeɛ a wɔtena soɔ no ho nte. Na obiara a wɔka ne nnaeɛ no, ɔnsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kosi anwummere. Na obiara a wɔka adeɛ biara a wɔatena soɔ no, ɔnsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kosi anwummere. Na sɛ biribi wɔ n'ayɛ no so anaasɛ adeɛ a wɔatena soɔ no so a, obi ka a, ne ho nte kosi anwummere. Na sɛ ɔbarima ne no da na ne nsa buo adeɛ no bi ka ne ho a, ne ho nte nanson, na ne nnaeɛ a wɔda soɔ no nyinaa ho nte. Na ɔbaa sɛ ne ho sene mogya gu nna pii, na ɛnyɛ ne nsa buo bere, anaasɛ ne ho sene tra ne nsa buo a, ɛneɛ n'ahosene a ɛho nteɛ nna no nyinaa, ne ho nte te sɛ ne nsa buo na mu. Ne nnaeɛ a ɔda soɔ biara n'ahosene nna nyinaa mu no nyɛ no sɛ ne nsa buo nnaeɛ. Na adeɛ biara a wɔtena soɔ no ho nte sɛ ne nsa buo mu deɛ no. Na obiara a wɔka nneɛma yi no ho nte, na wɔnsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nnware, ne ho nte kosi anwummere. Na sɛ ne ho te firi n'ahosene no mu a, ɔnkan nanson mfa, na ɛno akyiri no ne ho ate. Na da a ɛtɔ so 8 no, ɔmfa nyɛ nkuku 2 anaa mmorɔnomama 2 mmrɛ ɔsɔfoɔ, Ahyiae Ntomadan no ano, na ɔsɔfoɔ no mfa biako mmɔ bɔne ho afɔdeɛ, na biako no ɔmfa mmɔ ɔhye afɔdeɛ, na ɔsɔfoɔ no mpatama no Awurade anim mfiri n'ahosene a ɛho nteɛ no mu. Na momma Israelfoɔ no nyi wɔn ho mfiri wɔn fi mu, na wɔnwu wɔn fi mu sɛ ɔrekogu me tenabea a ɛwɔ wɔn mu no ho fi. Yei ne mmara a ɛda hɔ ma deɛ ne ho sene ne deɛ ne ho nsuo firi ne mu gu ne ho fi, ne ɔbaa ne ho nyɛ no den ne nsa buo mu, ne deɛ ne ho sene, ɔbarima o, ɔbaa o, ne ɔbarima a ɔne ɔbaa ne ho nteɛ bɛda.